Case number one. Edin yɛ dɛ Ethel. Ethel Kate. Carlin. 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 Ɛde yɛ din a. Ɛyɛ ayigbe. Ahan efo ɛyi Davi. Madam Kofun a. Mɛkɔɛ. Ahan. Mepaakyɛw Davi Ethel Carly. Ɛyi na ofiri baa Accra La Paz. Hwan na ɔbɔ ne kunadu? Abdulai Banda Alhassan yɛ a yɛfrɛ no Hassan. Kɔɔ! Ɔda ina ahemfie. Davi ɛte sɛn? Yɛ a na wama no so kakra wae. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kura na abibifoɔ kɔsua. Kasa prɛko hyena bodua ne korɔ so wopɛ deɛ he? Wokɔ yɛ asɔle? Paradise City of Faith Sanctuary. Ah, ɛyɛ twa so. Fa nsa nifa to so. Na bɔ odin. Ɛyɛ me. Bɔ odin to aso. Ɛyɛ me Ethel Kali. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni ntorɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Nyame boa me. Ɔda. Davi, Midjo. Mepa wo kyɛw, ɛɛm. Bɛyɛ sɛ some Ma bɛyɛ sɛ w'ano some so. few weeks ago nie. Weeks. Um, Aris. mehyiaa some Dum. mehyiaa Asan wɔ dating app bi so yɛfrɛ no Badu. Wofrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Badu. Ɛwɔ internet yi so. Mpakyɛw, ɛwɔ Dating Apple app. store. Mpakyɛw. Gyama wobɔ otiri nko gyama wonim hɔ. Ei, nneɛma ba so. De Badu a ɛno no hɔ no moyɛ dɛn? Ɛyɛ dating app. Sɛ bia wopɛ mpena a na wakɔ join ne. Ah. Mm. Yo, kasa ɔba pa. Nti mehyia Asan wɔ hɔ. Ɔlikee me ɛna me matchee no. So from there na yɛ starte ɛɛkasa about ourselves, how to know ourselves. So as time goes on no, me ne ne connection no was okay. Asɛ deɛ mepɛ no. Wanya. Yes. Wahyia wo mfe mpadeɛ. Mpakyɛ. Wo spec wakɔhyia. Eh, Romeo. So afɔ ni hu na na anim nwi na sɔle afiri ɔbɛ gyinagyina hɔ. Ɛbɛ so sɔn spec yam akɔ hɔ bi. Sɛdeɛ wayɛ Wokɔ hɔ bi. Ɔni mu nya ne ɛka pɛ na oyi ano. Wokɔ hɔ bi. Ɔni yele. Romeo no ɔni yele. Ah, maame a ɛ ɔbaa wo tia wo kun no wate asi mu o. No. Yo. Romeo no. Kasɛ. Nti ɛhɔ no. Na wei deɛ mefa akwanya so ba ayi bɛrima ɔsɛ kwadwo a ɔmpɛ ne ho asɛm ma otumfoɔ ama me nsɛn hene ah awi anɔpɛ kyia ɔkwan sonko so. Pacho nti from there no yɛ exchange contact. Ɔmaa me ne contact ɛna me nso mede me deɛ maa no nti yɛ dating no yɛanyɛ wɔ app ne so biom, yɛfiri hɔ na yɛbaa WhatsApp. WhatsApp, okay. Nti WhatsApp yɛdidi ndidi nkɔmmɔ a na ɔde ne telephone number maa me. Ne WhatsApp line no ɛyɛ Cote d'Ivoire number. Ɛna ɔde ne MTN line maa me. Nti me ne ne didi didi nkɔmmɔ, like I said earlier sɛ na me feel vibe no. Nti ɔmake suggestion one day sɛ me membra Kumasi. Ɔsɛ ɔte Kumasi. Membra Kumasi. Ba Kumasi ha sɛ membaa ha da. Ɛna menim obi. Na mo hyia ɛ site no so no mo adi nkɔmmɔ for how long? Ɔbɛyɛ sɛ weekend two. Weekend two. Ɛna ɔsɛ brɛ Kumasi. Ɛna aba. Mamba. Menim obi a wɔ ha nti no mamba. La Paz hɔ no ɛyɛ me nko na mete. So me make suggestion sɛ okay. Ɔno mmra Nkran. Ɔno mo mbra. Mmra wɔ In case of anything na metumi ɛyi me ho efiri mu. So me ne ne ɔba Sunday, Monday, Tuesday. Week or two na awo ama no. Wakyi bɛrima one week ni two no ɛna ɔfa aka aba hɔ Nkran. Ɔba Sunday. Ee, ɛnti mo nsoro adeɛ. Ee, ɛde akokuduro na mo anya de bɔ dwaman saa no asɛ confidence sexual attraction bi aba mo so no. Ee, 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 crazy feelings aba mo so. Mo bɛ wuwo. Bɛrima a wonim ne da dating site week or two wɔnforo kaa mehyɛ ɔdan mu Nkran. Yo, Obɛdi no awia ne nneɛma. Menni asɛm no ba mahunu deɛ ɛbɛwie. Obɛdi no awia ne nneɛma. Yɛntie wɛ. Ɔbaa pa. Nti ɔfo kaa bankran. Ɛyɛ o. Ɔbaa na ɛyɛ ɔno a. Ɛyɛ o. Sunday na. Nti ɔbaeɛ na me ne ne te like normal vibe na ɛna. Ɛdeɛ normal vibe ɛno ne twi ne deɛ. Asɛm no ɛnyɛ wɔ ɛnha wɔn a wɔresere saa no. Na normal vibe no ɛne sɛ ɛtɛ. Te sɛ me ne ne tena sɛ asɛ boyfriend girlfriend. Nti ɔbaa ɔne wo dae. Ɛyɛ o. Yɛnkɔ ɛ. Yɛnkɔ. Nti man. Na sɛdeɛ na aso hu no ne ne spec ne sɛdeɛ ɔteɛ no ɔbaa n'ato pam so na ɛyɛ. Come on. Otumi woso. Papa, ɛmɔ a ɛyɛ ade. Baayewa deɛ ɔka nokorɛ nterɛ saa. Ma adwuma no mu nso da hɔ nterɛ ma yɛ. Yo, yɛnkɔ ɛ. Mpakyɛw Monday, Tuesday, Wednesday ɛna ɔmeki suggestion sɛ ɔ papa wɔ spare parts shop wɔ ɛɛm. Cote d'Ivoire. Dab ɛɛ. Abossey Okai. Ɛɛm. Kumasi ha magazine. Ɔwɔ spare parts ɛhɔ na na ɔyɛ adwuma. Ba wenya deal. Kyekyere afiri David ama no. Mm. Wenya deal bi a ɔpɛ sɛ ɔtɔn ɔtontɔn ɔpapa engines bɛyɛ sɛ three. Ɔno ankasa wɔ ɔno ara shop wɔ Cote d'Ivoire hɔ a ɛyɛ mechanic shop. IBJ momfa ne picture no nto hɔ ma yɛn. Hassan no. Kasa ɛtɛ. Ɔno ankasa wɔ eh, ɔno ara ne shop a ɛwɔ eh, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire nti ɔpɛ sɛ ɔtɔ machine bi. Ɔse machine no eh, car ne wura mu I dictate the fault about the car. Ɛna ame sɛ oh, ɛyɛ nice idea sɛ ɛbɛboa but then ɔne ɔpapa akasa about sɛ ɔ ɔ ɔpɛ sɛ ɔfa engine ne tɔ ɛwɔ n'akyi anaa and he was like oh owie bibi a ɔne ne bɛkasa. Ɔne ne bɛkasa. Ɛna me so okay. Nti Wednesday naa na ɔfrɛ guy bi ɛwɔ ɔmo shop hɔ. All I hear is abu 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 say abu say abu yɛsei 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 yɛsei. Ɔma car ɛnloadi nneɛma no mbra Accra. Ɔfrɛ obi a ɛfrɛ no Abu ɛna ɔhyɛ da ne ne kasa sɛ ɔma yɛnloadu car no mmra Accra. Nti wakyerɛ sɛ wotoɔ no wanya odogu nyɛ saa wakyere mu gu. Yoo. Nti ɔyɛ wieɛ na ɔse ɛɛ ɔmo ɛɛ driver no sɛ ɔbɛgye 1005. Nti woma no sika? Me mbɔ ne bosea. Ɛna me forwardii sika no from me bank to momo. Obi ɔno na bie ɛpɛ spare parts wɔ Cote d'Ivoire no wo hɔ na ɔbɛgye thousand ne nyinaa adwene no ank nyansa so anya abɛdi ne ne deɛ ɔdɔ no kyɛ sɛ yee ei ɛnɛ deɛ babaa woɔ ei ei kasa yi. Nti me ma no 1005 ɛna me de maa no. Wokɔ w'accounts mu kɔyi 1005 ɛde ma azaa boy yi ɔda so yi. Yo. Pacho ɛna me de maa no. Fresh boy. Nti. Aka n'ano pancake ato n'ani akyi lipstick. Nti Thursday mu hɔ no sɛ ɛɛ nneɛma no aba na. Ethel, kasa na the way a wagye wa relax a woyɛ no, woda wasɛ woma ne show no ada. Kasa na yɛnkɔ yɛn anim. Nneɛma no aba na ɛɛm wafrɛ wɔn sɛ ɛɛ buyers no sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔ offloadi nneɛma no. Nti wɔn kɔ offloadi nneɛma no wieeɛ a, wɔn de kɔɔ wɔn shop. Ɔsɛ wɔn atɛsti awie, wɔn ayɛ transaction ama no, wɔn asɛne sika no ama ne bank. Nti bank no ɔ cash no reflecti but ɛnyɛ active. Ɛna ne bank no nso yɛ Ecobank. Nti Ecobank wɔ La Paz hɔ a ɛna me me ne no kɔɔ ɛhɔ. Nti yɛkɔeɛ no ɛɛm wɔn se ɛɛ cash no a wɔn sɛne maa no no it was from a foreign account to a Ghana account ɛna sika no nso ɛmu yɛ duru nti no transaction no ɛbɛyɛ basabasabasa nti wɔn suggest sɛ ɔno asan no ɔmbue foreign account ɔmbue foreign account na nipa no ɔnresɛne sika no. Maame Ethel yei, ɛde asɛm na asi. Nti ne nyinaa ne Obedii sɛ sɛ. wɔ wo dan mu hɔ? Obedii 4 days. 4 days, dabi ɔne wo dae, meboa? Pacho dabi. Na ɔne wo daa sɛn? Ɛyɛ just the first day. First day naa na ɔne wo dae, ɔ 3 days ni ɔne wo anna, ɛne ankɔ yie. Ɛnyɛ sɛ like menyɛ those sex sex type. Na ɛne ɔma no bɛhyɛ wo dɛn woyɛ dɛn? Oh, sɛ. Wahyia obi one week. Wokɔ school duru sɛn? SHS. Wawie SS. Ɛde adwuma na woyɛ? Ntɔn phones accessories. Adwene no eti ɛnyini da. Mo adwene no kyɛ sɛ asɛ moayɛ desperate aa, yɛhia bɛrima, yɛhia bɛrima, yɛhia bɛrima. Mo abrabɔ nhia mo, mo school nhia mo. De bia me de add value to your life o, ɔbaa add value o, ɔbaa add value o. Wasɔle firi Kumasi abɛhyɛ wo dan mu 4 days ɛne wabɛda free bonto. Eti di wo deɛ na akɔdi no hɔ nti a wode baeɛ? Nti ma adeɛ a akɔdi ne hɔ yɛ transaction a meyɛ maa ne nyinaa. Sika a na yɛda ma account mu nyinaa was 10,600 cedis. 106 million sika dada mu. Patran. Nti ne nyinaa bɔ yɛ afa. Patran. Ɛna ɔsan faa me phone ɛka ho. Wawia wo phone so aka ho? Samsung A16. Ei, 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 na maame wei, wode ba ha bɛyɛ dɛn? Kɔfɔta wobɛkyɛ TV so ayɛ dɛn? Papa nyɛ hwɛ, bɔne nyɛ hwee. Kɔfɔta tɔ watermelon kɔ nneɛma ne so anyɛ saa. Hwɛlege wɔmɛhwehwɛ wo tua wo sika ma wa na hwewa no na adwo because ɛyɛ nkwasi asɛm na boys ni bi di no. Saa site no, wɔn na ecreate yɛ Badru site hɔ na mo kɔ kɔ. Hello? Hello. Yeah, hello. Hasan, ɛte sɛn? Bɔkɔ. Yo, mepakyɛw, wonim lady bi a yɛfrɛ no Ethel? Bàtà ọ̀sẹ̀. Wonim lady a yɛfrɛ no Ethel? Onim sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Ethel. Ẹ̀ bàtà ẹ̀. Yo, mepakyɛw, yɛfrɛ me Ɔhene Ni, mewɔ Ahemfie TV. Ɔde asɛm abɛdan me sɛ mohyia wo dating site bi, woaba abɛsra no wakra a wafa ne sika 106 million asan fa awia ne phone ɛde aka ho, na menye nni nti na mafrɛ wo. Nokorɛ bi wɔ mu? Bàtà ntí sá, deɛ tie ni. Because the way a wo ho ɔfɛ ne deɛ, menye nni sɛ wobɛtumi ayɛ saa da. Sɛdeɛ wo ho ɔfɛ teɛ no, saa ntesi wei deɛ a ano ɔde nti yɛ ɔse ɛnte saa no, yɛpɛ sɛ wokyerɛ mu, ɛyɛ dɛn na ne sika bɛdi wo hɔ? Okay, so yeah, and the question is share dating site now. Upon say upon we agreeing to see each other now, me call in chair Accra no. And I'm trying to say there is something that I need to do concerning adwuma here, and adwuma so eh no eh dadeɛ ho adwuma na meka no wate aseɛ, magazine mu adwuma ne ɛyɛ. Nti na meka kyerɛ no sɛ okay, mepɛ sɛ ɔmde nneɛma bi yɛ dɛn ɛfiri Kumase yɛ dɛn ɛbrɛ me. Nti no initially no na mehia 1,000 cedis ɛyɛ dɛn afiri ne hɔ. Nti mene ne kae no already no so na wade ka ka kyerɛ me sɛ adwuma a na ɔno ɔyɛ no, ɔne ne boss anya problem, nti no ɔno ara pɛ sɛ nka ɔyɛ dɛn obie ne deɛ, nti sɛ nka mɛtumi ayɛ dɛn asupport na ɛna me sɛ okay, no problem, wode as time goes on yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ dɛn yɛbɛyɛ. Nti no nkɔmmɔdidie mu na na mene ne nyinaa kora na ɛwɔ hɔ, nti whatever that was going on bia no ne yɛ n'anim tam a na ɔmefrɛ sɛ ɔmomfa nneɛma no mbrɛ no nyinaa, mekyerɛkyerɛ biribiara mu kyerɛ no course ɛkɔ so nyinaa yɛ n'anim. Nti no ɔmo bɛduru anwummerɛ no na meyɛ sɛ okay, ɔna ɔma me 1,000 cedis, mede bɛyɛ dɛn mede bɛma no. Nti initially no ɔbɔ me bos, ɔde saa 1,000 cedis ne maa me no, the following day no ana mesan gye 1,000 cedis a ɔno ɔsan de yɛ dɛ ɛsan de adeɛ. Nti initially no na sika a ɛka ma bɛgye ne that particular moment no yɛ 2,000 cedis. Nti ɛnum hɔnom no adwuma no so na ɛtɔ da ebi hɔnom a sɛ ɛyɛ engine adwuma and o de ɛtɔ da sɛ ɛyɛ ana yɛ wɔn de warrant ɛto so. Nti na ebi wɔ hɔnom a sɛ wode engine mu obi a, ebi wɔ hɔ a ɛyɛ 3 months. Nti na ebi wɔ hɔnom a ɛyɛ ana ebu a ɛyɛ check na wɔn twɛ ana ebi wɔ hɔnom a wɔn tumi de sika no yɛ dɛn, wɔn tumi yɛ joint account na ebi a agreement da so sɛ ebi a sɛ in case after 3 months no na sɛ engine no ɛyɛ still in intact a, na yɛ sɛ yɛ release sika no ayɛ dɛn ama wo. Nti that agreement no yɛ dɛn ɛwɔ. Nti mɛma ne yɛ aware ɛma the next day a mekɔ bank nyinaa, mene nyinaa na ɛyɛ dɛn ɛkɔ. Nti no upon reaching there no na wɔn sɛ account no a mede yɛ saa ne nyinaa ne yɛ n'anim, wɔn sɛ account no a mede bɛyɛ for joint ɛyi no ɛnyɛ possible, nti mi memfrɛ no. then I will need to create an a different account, which is business. Na ɛsɛ mɛno na metumi de ayɛ dɛn. Nti everything was in her presence. Nti hɔnom na meyɛɛ dɛn, mesan gyee sika so yɛɛ dɛn, ɛsan firii hɔnom for purposely. Yo Hassan mepaakyɛw ma me mmra mu kakra, sɛbe woahyia ɔbaa one week pɛ wɔ dating site ɛna wose worekɔ sra no, abaayewa afei na ɔrebɔ ne bra, adɛn na bɔ me besea bɔ me besea, wo no na worekɔ no wodeɛ na wonni sika biara wɔ wo ho a na wodeɛ wode nam sɛ akwadaa ketewa no na ɔma wo besea, ɛte sɛ deɛ worekasa no ɛte sɛ wode agenda. Deɛn nti na na wokɔ na nti na wonni sika biara sɛ ɔno na ɔma wo besea anaa? Ɛhɔ no kakra na mente aseɛ no. Nti na wonni obi a wobɛtumi afrɛ no sɛ ɔmmɔ wo besea sɛ akwadaa no nko ara? Aha, ɔhu sɛ ɛnam nkɔmmɔ a me ne no diiɛ no, and purposely because of saa nkɔmmɔ no a ɔne me diiɛ no, because me meyɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ nka menyɛ dɛn, menkɔ na nka menkɔ sort things out. Nti no he was, she was the one who even brought the idea just because sɛ ebia she needed money to do her business nti if I could help her so me no me ne wɔn nyinaa you could even you could even ɔwɔ nkyɛn a betumi abisa no. Na kyerɛ sɛ adwuma adeɛ no a woyɛɛyɛ no na woyɛ no mfasoɔ no ne no akyɛ anaasɛ sɛn because mente aseɛ. Exactly yeah exactly saa na ɛteɛ. Yoo ɛneɛ ɔte ha nti Airtel wɔse ɛyɛ adwuma na moyɛ wose moyɛ ɔyɛ adwuma na moakyɛ mfasoɔ nti ogyina so. Mepakyɛw mumbisa no sɛ mumbisa no Asan. sɛ Maame maa mumbisa ne no so sɛ. Nokorɛ o. Ɛmɛyɛ. Me ne wo kyɛ Mepakyɛw se mumbisa sɛn? no sɛ mepakyɛw o sɛ Papa Asan ɔse tie no ɔbusa wo asɛm ma wano so why na ɔntie ɔbaa pa. Asan. Mepakyɛw Ɛnyɛ mumbisa saa no na sɛ. ɔne me kaeɛ o. Ɛnyɛ saa. Hello. Asɛm, asɛm no a ɔka no, nokorɛ biara nnim. Me dɛ nyabotrɛ me ba, me dɛ nyabotrɛ me ba. Hello. Hello Hassan. Me se mpacho mo mbisa ne sɛ, me baa yi a me startee sɛ me ne no reka n'adwuma ho asɛm no, asɛm bɛn na ɔka kyerɛɛ me? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ohia 15,000 de akɔ bue phone, de atontɔn phone covers. Na ɔka sɛ ohia 15,000 a Hassan, ɛyɛ sɛ wogye ɔno ne sika? Dabi, wo, sɛ wo bisa me sɛ ɛyɛɛ dɛn na saa adeɛ wei siiɛ, ɛna mekyerɛ wo sɛ mamfiti prɛko pɛ. Ɛnyɛ sɛ meduru hɔ nom a na mefiti prɛko pɛ na mese mebɛyɛ sei ne sei. Ɛyɛ nam nkɔmmɔ a ɛkɔɔ so me ne no mmienu, ɛkɔɔ so wɔ yɛn ntam. Nkɔ, wɔse nkɔmmɔ bɛn Hassan, ɔbisa wo sɛ nkɔmmɔ bɛn, kyerɛ mu Nkɔmmɔ kakra bɛn ma na yɛn. ɛkɔɔ so? Ɛnyɛ ɛno na, ɛnyɛ ɛno ho asɛm na mereka yi. Ɛsɛ woanka nkyerɛ me sɛ wohia 15,000 afiri mu deɛ ɛde astarte adwuma. Wo na wo Because I know se what wo you pɛ sɛ wo tɔn eh wo papa spare parts bi ɛnfa nyɛ wo Ah, business dabi, and I was ah, dabi, suggesting sɛ dabi. okay Be truthful. wo Tie wo me, bɔ tie me. amount no ba Wo me me sika werɛ wei, afi tie me, ɛna tie me me, me wo de sika me wei, ɔho. business idea ɛbɛɛ mu sɛ oh me wɔ sika Dabi. but then I need a Aha, support sɛnea me nso mɛ aha, mɛte me ho a mɛbie me a aha. me deɛ The and you were conversation, even the interested sɛ conversation oh wasn't, the accessories conversation business no wasn't you are like that. interested. Pakyɛw The maame conversation deɛ wasn't ɔtoɔ no a woyɛ no kora me me ho yera me ɛɛ Hassan ee Hassan na ne phone nso a wofaeɛ no ɛno nso ɔno ara na ɛde maa wo. Ɛɛ ɔno na ɛde maa me. Ɔno ara na wɔn na ɛde phone no kyɛɛ wo sɛ fa. Ah ɔso me wia phone. Ah ɔso wawia ne phone. Dabi me se ɔnfa ma me nfa chip nto so nyusu nfa nyɛ adeɛ. Na ɔse fa yɛ adeɛ a ɔse fa kɔ. Dabi sɛ na onim sɛ me pie onim sɛ me kɔ. Dabi, na ɔse fa chip to so na fa yɛ adeɛ wie na fa n'adeɛ ma no anaa fa kɔ maame koa no tum koa no tum fa gyimi ɛtena hɔ. Yɛwɔ words bi wɔ hɔ a yɛwɔ words bi wɔ hɔ a na sɛ ɛtɔ da ɛtɔ da sɛbi nipa wo use a hu sɛdeɛ obɛsi a use no. Me ne girl no na ɔgyimi ne ho na mese ɔnka n'ano ntom na me deɛ bra gya nyabotrɛ yɛ steady baabi a wogyina no mese ɔse ɔde maa wo sɛ fa yɛ adeɛ Na ɛnyɛ sɛ wamfa amma wo sɛ fa kɔ. Ɛno na mebisa wo sɛ, wode kɔɔeɛ anaasɛ wowiee wode n'adeɛ maa no? Ah, wo so wofrɛ me sɛ ɔse so ɔse mawia ne phone. Ae saa na ɔkae, ɔse wɔ wasɛ wawia ne phone, ɔte a ɔse wawia ne phone de kɔ. Asan Ah, phone na no wo mawia wo phone ne wiaeɛ. sɛ wode adeɛ ama me, what's the, eh, eh, Memfa eh, hwee there's so mmaa many wo, different mamfa phone no different amma wo sɛ fa kɔ. Wo se wo wode yɛ adeɛ, nti wode yɛ adeɛ ɛwɔ ɛnfa? Ɛwɔ ɛnfa? Ɛna me sika no nso ɛwɔ ɛnfa? Mumbisa no sɛ, mumbisa no sɛ, mumbisa no sɛ, merepie no, ada merekɔ no, deɛn nkɔmmɔ bɛn na me ne no dii ansa na merepie? Mese, Ethel, meba. Adeɛ no a me ne nkurɔfoɔ no yɛeɛ no, sei na adeɛ no akɔ akɔsi, nti no gye sɛ I have to go to their place, nti no wo deɛ hwɛ akyire mɛba. Ɛna wo so okay, ɛna mepieeɛ. Nti no what is the difference sɛ mese meyɛ adeɛ na Ka w'ano tom. meda hɔ na Enti Hassan, wo ne ne paapae mu no, ɛdi sɛn? It's been 2 weeks now. 2 weeks no a wablɔke no no, ɔbɛ. 2 weeks nso wa block no, meboa. Dabi, ɔfrɛ me na ɔma ɛkɔ ɛba. Woma no gya me block no WhatsApp. Ɔfrɛ me na ɔma ɛkɔ ɛba. Me send ne normal message. Ebi wɔ sɛ me a me frɛ no. The thing is, ɔno WhatsApp hɔ nom no. Wɔse wo boa wo mfrɛ no da hwɛ bra bra Hassan bra Hassan ee bra Hassan tie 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 Hassan tie ɔman Ghana na yɛwɔ mu no yɛn nyinaa yɛ nipa baako wotumi mmu akwadaa no fa so saa wo picture na ɛda TV so a wo ho fɛfɛɛfɛ yi eti deɛ ɛrekɔ so yi obi onim wo hyɛ a ɛɛfɛ ɛɛfɛ. Wagye akwadaa no sika, wablɔk no social media baabiara. Eti ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ sika no wode n'adeɛ bɛma no? Dabɛn na ade sika no ma no? Wo deɛ dabɛn na yɛde ma no? So ɔno na wagye mi ɛna wama wabɛdi no awia ne fon asan agye ne sika nti dabɛn na ade bɛma no? Hassan hello mepatwɔ Pauli momfa no picture no nto nkyɛn hello Hassan seesei da bɛn na ne nsa bɛka ne sika ɛne ne phone no adaworoma. Hello. Hello Hassan mesi seesei da bɛn na akora ne nsa bɛka ne sika ɛne ne phone a ɔse wafa no. O deɛ mpo nhwɛ m'anim nkɔpem the middle of next week, the middle of next month. Frɛ wo a saa na ɛyɛ a woka da biara. Hassan. Womfa sika no nsɛne, wonyɛ hwee. Yes. Tie. Ɔsɛ deɛ yi. Dabi ne microphone. Me se Hassan, enti the way a wo ho ɔfɛ paa woda mpa mu a woda TV so sei, enti obi onim wo hwɛ a, enti ɛ womfɛle. Sɛ akwadaa ketewa wei te TV so, wadaadaa no agye ne sika, ɛsɛ ɛka sɛ wawia ne phone, asan ne no akɔda. Ei, bra, biribi wɔ wiase o. Biribi wɔ wiase. Biribi wɔ wiase na woanhwɛ yie a, wo maame bɛtu kɔti ɛde awɔ ne yam. Waka ate no. Korɔmfoɔ. Hassan korɔmfoɔ. Woyɛ korɔmfoɔ. Na moanya agyimifoɔ ɛna mode wɔn dili. Ɛyɛ ɔte TV so biribi anu ɛkyɛ sɛ adeɛ wɔ asɛm no ɔyɛ serious. Wɔbɔɔ ne frɛ deɛ ɔyɛ no anka nkyerɛ no sɛ wobɛgye phone no anka sɛ oh kwaba Hassan say the truth. Fɛ gye mi sɔre kɔɛ difoɔ brɛ m ɔyɛ mabrɛ. Ɔnyɛ nkurɔfo koraa tena ase. Kwasi adi nkwasasɛm o na ɛka asɛm kyɛ na wogyina hɔ ɛdokodokoro ho. Ɛdeɛ na bɛrima bɛyɛ wo. Na wonim baabi a ɔte nso. Pakyɛ daabi ɔkaa sɛ ɔwɔ ɛɛm Kumasi ha sei ba. Wonim ne ho nipa biara. Pakyɛ daabi. Abusuafoɔ ɛneɛ na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ owura yi a ɔda so yi. Kumasi Mazifoɔ. Kumasi Mazifoɔ sɛ yɛ nokorɛ na me deɛ menyi nni sɛ ɔwɔ hɔ. Ɛyɛ azaa. Wɔyɛ azaa. Nti sɛ ɔwɔ hɔ a obi a mobɛhu no biara mo report no ma police. Wɔ korɔmfo. Mɔdawuruma. Owiawia Mercy. Mɔdawuruma. Kɔfo ɔbaa ne n'akɔda wia ne mobile phone wia ne 106 million akora ketewa sɛyi. Aberanteɛ a ɔda TV so yi yɛsɛ yɛfrɛ no Hassan. Korɔmfoɔ. Mekɔ mekɔ ne nyini dea. Tu na bɔ polisifoɔ amaneɛ ma yɛn ne yɛnkyɛ no. Malady ne kwasɛm nie ababaawa yi bɛtaa n'akyi sɛ abranteɛ no ma no one week no wamma a Malady kasim billah Allahu akbar yɛbɛbɔ abranteɛ dua yɛbɛbɔ ne dua papapapapa yɛde anka atwadeɛ bɛfira watermelon bo dua ɛwɔ gata mu agye sɛ ɔmmɔ gata ntena. Woyɛ fucking guy paa. Ɔbɛɛma a wokɔ sra ɔbaa, wokɔ yɛ akɔmfɛ a, woanoa aduane ama no anni? Meyɛ aduane ma no di. Wo saa de wo sika yɛ aduane ma no di? Boy, wɔbɛ brɛ papa. Asɛn, wɔbɛ brɛ. Adeɛ aberanteɛ ayɛ ma no di. Wobu ɔbaa kwasea sɛ akora ketewa sɛ ɛɛyɛ n'adwuma, woasan adaadaa no agye ne sika. Asan afa ne phone de kɔ. Ɛsɛ bɛ bɛgyina bɛka nkwansɛm akyerɛ sɛ wo ne no di nkɔmmɔ. Ɛdeɛn nkɔmmɔ na wonyaeɛ a wo ne no diiɛ? Adwene a ne kwan sɛ woanya ɔbaa gyimifoɔ, akora a wanni control, enti wofa ho na ade ayɛ yie. Wallahi, mesi gata na wonam mu, gata bi a bɔbɔ atɛm bi a gata no wobɛdi, aberanteɛ. Agye sɛ wɔ mesi wofa wiemhyɛn kɔ no a ewiase ɛbɛte wate atɔ. Woyɛ fucking guy na wo brɛ. Abusuafoɔ ne picture na ɛda so asan korɔmfoɔ Ne brɛ ne ɛna brɛ ɛda so no. ne brɛ ne awieyɛ. Korɔmfo takyi amoa. Ɔbɛ brɛ saa saa Me nso aberanteɛ wei. wobɛhwɛ no nyɛ wei akwadaa nko a na ɔde Ɛnyɛ ayɛ ɔno no. nko a. Ɔde ayɛ nkorɔfoɔ. Ɛnkyɛ ɔbɛbie laa no yɛbɛte asom. Na aberanteɛ wei deɛ wallahi. Bɛɛma a ɔtumi tɔ pokrɛ. Ɛne sra. Ɛsra. Ɛde bi sra n'ano ma n'ano. Ofui. Ofui. Dwane. Adeɛ yɛ me ya kwan sɛ wagye sika no asa afa ne phone. Mehuu no na ɔyɛ me spec. Sɛ deɛ yɛ ne gye mi. Menye ne sika ne baa mu a. Kɔ no nom kaba so. Abɛdi wo gyatadie. Ɛwɔ kɔ. Sɛ ɔsɛ na ato pa mu yɛ. Ɛne wɔ bɛ wɔ. Akɔ sɛ asɔre kɔ. Bɛsɛ sɛ ɔbɛ hanke hanke o. Male de na aberanteɛ wei bɛ brɛ ne wiase ɔba yɛ. Ɔbɛ brɛ. Ɛyɛ mpo na ayɛ tɛ wonim ne ho nipa bi di a. Yɛde yɛde akɔ hɔ. Wonim ne ho nipa bi ala. Yɛbɛyɛ dɛ ne aboa wo. Ada yi. Abaayewa kama woyɛ w'adwuma. Abosomfoɔ a motie yɛn. Kɔkɔɔ nti. Nsuo a motie yɛn. Asase a motie yɛn. Gutter a motie yɛn. Mframa a motie yɛn. Aberanteɛ a ɔda TV soɔ yi. Aberanteɛ a ɔda TV soɔ yi. Wagye obi sika oo, ɔfa ne phone asa awura ne ho ne no ada. Abosomfoɔ ne ahonhom, mo ne aberanteɛ nni. Asan. Baabi a ɔwɔ biara, mo ne no nni. Ɛyɛ kwaseabuo. Kwaseabuo dodo. Danai, mo gye nkwaseabuo. Abosom a mowɔ wiase, yɛgye mo di. Nsuo, yɛgye mo di. Mo gye nkwaseabuo. Na sɛ aberanteɛ tumi ayɛ saa de wɔ yi a, ɛneɛ nananom mo nsɔre. Mo nsɔre ntia aberanteɛ yi. Ɔmo nsɔre nkɔ he? Ɔmo nsɔre ntia no. Ayo. My lady, ɔmo nsɔre ntia aberanteɛ yi. Sɛ obi agyimi a ɛsi pɔnkɔ abɔ dam a, ne wura de ɔmo adam. Ah, emu ɔyɛ o. Ɛne sɛ ababaa yɛ gyimi a, Akwadaa kɛnyɛ ketewa. ɔkwasea bɛrima te sɛ wo. Wo, wokɔ adaka anim sɛ nka bɛsua nyansa. Wobɛsua nyansa ma ababaa ba bɛhwia wo. Ato pokra asra. Hwɛ de woayɛ. Wɔde akyi nyinaa na ɛyi nka wɔba no. Wɔn na ɔsan gyina hɔ no. Wɔn yɛ. Sɛ ɔnya sika kwa. Yes. To ɔban ɔbɔ ne wedeɛ ho ka. Farm boy. Fresh boy. Na ɔbɛwu Ɛna ɔde di wɔn hɔ. Ɔbɛwu awia keteke. Na wie yɛ Boy. nie. Na wie yɛ ne ahemfie TV. Bɛsi mɛta girl yɛ kyɛm na bɔ dua. Mɛmna kyerɛ guy yɛ de n'agyapadeɛ. Wɔde kɔhyia bɔbɔ n'agyapadeɛ so. Ma ne mama girl yɛ bɔbɔ wɔ dua. Meto Nyankopɔn kaa da. Ɛtɛ nfa nkyɛ ne da. Mesi mama girl yɛ bɔ Wate dua. asɛm na mene woka no. Mfa nkyɛ. 106. Mama girl yɛ bɔ dua. Yɛn nyinaa yɛ taa w'akyi. Mesi mama girl yɛ bɔ dua. Kwasi asɛm na ɛkɔ so da ndɔɔso. Kwasi ate sɛ wo. Wote social media gyim saa. Me so ama te nkrama ne kɔ ɔse korɔmfoɔ wu na fu. Ne kwasi. Fa nkyɛ ne da. Ne kwasi malady. Tena dwaayɛ pa to Yɛbɛbɔ nnua. Huru ne nnua. Yɛma ne kosua ne hyira mu wɔtra srap ne mu. Ae. Me na meka kyerɛ wo. Wowɔ ne picture. Wa yi wuli ne picture ɛnu ɔhoro. Wokyima na wokyima gu so. Wokyima kyima gu so. Na huru ne nnua. Huru ne nnua kyima gu ne ne photo so. Wɔnyɛ to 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 si. Aboa dwan. Na abrampa. My lady, my lady sɛ difo abɛdwɔn mi o. Wonya hwɛ. Difo nya abokyerɛ nya abokyerɛ. Ɛyɛ deɛ na ɔbɛdwɔn. Oh my lady ɔbɛdwɔn mi. Wodi ahwɛ baabi a difo de ne nsɛm ne firi ba. Ɔsi yɛ fa fa yɛ fa fa. Papa deɛ ɛkɔ so emu ɔyɛ o. Deɛ nfa ne saa. Mi deɛ mi nfa bibi asa mi de fa asɛm kɔ. Ye my lady edi nkan ɛɛ me nua bɛɛ yi. Yɛbɛma wɔn ate nneɛma bi ase sɛ ɛnyɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ sika. Malady, app yi ɛɛ Romeo, DJ Romeo, yɛ a watoto n'ataare mene mu na ɛsɛ siman sɛ dɛn no, wɔse hɔ no ɛyɛ scam. Ɛyɛ deɛ yi. Wɔn scam nkurɔfoɔ. Ɛwɔ saa app no so. Ae, Romeo. Romeo se wonya wura hɔ, wodi agorɔ a womfa ati mma. Sɛ wɔn a wɔn guo no nyinaa korɔmfoɔ. Wɔn bɛzam sɛsi ɛ, nti kɔtɔ foforɔ bɛtɔm deɛ a, adi na ɛbɛyɛ wo. Enti awurai na ɔnim na ɔne na mmoa no kɔ pie so ɛna wakɔ tom na ɔkɔ hyia a ɛyɛ Hassan yi. Romeo nyɛ saa na woka? Ɛhɛn. Na my lady, yɛma Hassan ate aseɛ sɛ ewiase nhwinhwim adeɛ kɔ sorosoro. Wobɛtim de adi obiara ɔde bɛkyɛ wo but nyɛ obiara so na my lady yɛfa n'adeɛ. Aberanteɛ a sɛbe wahyia ɔbaa naawɔtwe ne nna mmienu, ɛnyɛ saa na akae? Na watumi sɛ ɔmmra na ɔse o, ɛneɛ wo bra na mennim obiara. Wanya akokoduro de bag abɔ w'akyi afo kaa duru Nkran. Kwasiampani, enti wokɔ woamfa sika de bɛdidi? Woamfa sika awura wode ne bɛpie? Na na kɔ a wokɔ na wokɔ ne sɛn? Ɔno aduane ama wadi. Wo ne no ada. Wo ne no ada. Awia ne Awia ne mobile phone. Asan Asan afa ne sika. Aberanteɛ Malady, bra nsa no. Kati wei ne nna aka wɔ wiase sua. Madi kan ka sɛ nipa bi te sɛ wei wommɔ ne tuo. Worɔbo ne firi asase yi so. Wei yɛ worɔbo no. Worɔbo firi asase yi so. Ɛyɛ a wɔntumi mmɛhwɛ wiase koraa biom. Saa deɛ ɔyɛ aberanteɛ yi ayɛ atia awura ma no de, ɛyɛ awudisɛm, ɛyɛ korɔno, ɛyɛ asisie. Yɛma obi ate aseɛ sɛ aha yɛ ahemfie, enti biribiara bi wɔ ha sei. Biribiara bi wɔ ha sei. Enti sɛ woreyɛ biribi a, dwene ho yie. Woreyɛ biribi a, dwene ho yie. Enti ha sɛn sɛ woanwan a, woda TV yi so yi, wo a wonim no biara ka kyerɛ no. Ɔyɛ aberanteɛ, ɔyɛ korɔmfoɔ, yɛma no ate aseɛ. Ɔdidi mmaa ho, ɔwiawia mmaa sika, mmaa mobile phone. Enti wo a wonim no biara, wo a wonim no biara ka kyerɛ no. Magazine koro a ɛwɔ Kumasi a ɔyɛ adwuma bi a, monka nkyerɛ no sɛ n'asɛm aba abɛduru Ahemfie TV. Ɔmfa akora ne sika nkɔma no ansa na Warehouse paa. warehouse na nneɛma no abɛduru a ɛyɛ yie no. Ɔmfa mmra. Ɛnte saa ababaawa yi, yɛmma no mfa nkyɛ no da. Yɛmma no mfa nkyɛ no da, my lady. Na ɔmo nnim. Ewiase nokorɛ yɛ baako pɛ. Obi gye me se na ɔsɛ dua na wabɔ ne dua. Deɛ ɔsɛ ɔku no to twene na waku no. Deɛ ɔsɛ ɔma ne hwɛ ahono na ahono. Ne nan na ɛbɛhono na ahono. Na ɔde te hɔ na next time ɔde asua nyansa. Da sɛbi sɛbi Bɔne no mekotwa me bɔne dua. no dɔɔso. Bɔne no dɔɔso na my lady mekotwa me dua na manya atwa. Mepie nto ka w'asɛm fie. Dabi. Waba wabɛdi me wei deɛ nka wo deɛ wadi kɔ. Na sɛ awia me Manoa sika. aduane ama wadi. Manoa aduane ama wadi wawia me sika Awia na me me mobile phone. phone. Ei! Mmaa nyinaa nhwɛ yie o, mmaa na moaba no, yɛ tumfoɔ a montie, na mmarima no bi ayɛ pataku, ɛna wɔn de odwan nwoma adura wɔn ho. Ma lady, aberanteɛ yi, wohwɛ n'anim a ɔmfa bɔne sɛ nsusu no. Ate nku asra. Wate nku asra no, w'anim ayɛ trom trom trom, ɛna nkwaseasɛm ɛna wodie. Yɛbɛsrɛ wo a wonim aberanteɛ biara, baabi a ɔnam biara wo a wonim no no, wayɛ korɔmfo. Magazine koro a wɔyɛ adwuma no, mo a yɛbue line no tom a, momfrɛ na monkyerɛ no akyiri akwan. Mese wo Ɛkwasi adwene. wobɛkɔm bɛkɔm ɔde ayɛ obi obi aka. Mane deɛ ɔbɛyɛ antes na wɔn nenam ɛna wɔn wiawia nkurɔfoɔ sika ɛnsa nkurɔfoɔ abaayewa a wasi so a wawie secondary school my lady anka ɔpɛ biribi ayɛ na hɛ ma mmisa wo Awadeɛ ankasa deɛn na saa bere wo Albert, mfie yi wode audio yi? saba. Ɛduru baabi a mɛsrɛ, Na ɛduru baba baabi a ɛfɛsi ni nti mɛsrɛ, nkurɔfoɔ adwenkyerɛ monyɛ kakra aboterɛ bi wate. sisi a. Na mmarima no wɔn aba no ma lady, nkwasi adwene ne dɔɔso, ebinom nkwasi adwene dɔɔso Ei! yɛ sisie ɛne korɔ no. Adeɛ aberanteɛ ayɛ ma lady, Emu ɔyɛ o. ɔnkɔ no ɔmmɛka nyansasɛm, ɛnte sɛ awura yi. Mɛkyerɛ wo Volta region baabi a moakɔ wate. Ɔno ofiri hɔ baeɛ no. Oh Malady nya nyɛ ɔmo nyina n'anim hɔ. Ɛnyɛ ɔmo nyina n'anim hɔ Malady. Ɛna Nana Afie koraa nso ɔkyea wo ɔse kyena ɔba abɛkyea wo. Yee Nafiri yɛ me Nafie nso nso kyea. ɔbɛba abɛkyea wo. Meda Hɛ ase. wopɛ koraa nso a mɛsan nna kɔ Nafie hɔ. Malady aka nneɛma afutu. Na abranteɛ nso ɔtumi de ne ho wɔ asase yi so a na nananom nni hɔ. Ɛnyɛ nipa koraa. Na nka nananom nni hɔ. Asia. Kwasi adwene na ɛwɔ bi tirim saa dɛn? Abrapa yɛ no Oh deɛ me ho Malady yera nya me. aboterɛ adeɛ abranteɛ yɛ yɛ. Yɛ tie asɛm. Adeɛ abranteɛ yɛ Malady ɛyɛ yɛ ka wo se na. Ɛne yɛ kan se adeɛ aberanteɛ ma ne deɛ nyɛ ɛyɛ korɔno Wɔn kaka ɛyɛ atwa so sisie yɛde mmerɛ ɛwɔ sɛ yɛ yɛtie ɛwɔ asɛm. sɛ yɛbɔ ne dua ku Wo mic wɔ fam eh awosoɔ Albert. Mo gye ne sika ma no. My lady good morning megye di sɛ wo ho yɛ wo ho ayɛ fɛ ndɛ papa girl no ɔkasa no ɔnyɛ serious o sɛnea ɔkasa koraa ɔnyɛ serious kyerɛ sɛ wahu fresh guy nti no ne dɔ akɔ dim wei ɔbɛkɔ mpo na Cote d'Ivoire mpo ɔwɔ girl wɔ hɔ ɔmo bɛyɛ spare part biara wɔ hɔ yɛ wabɛdaadaa no Ɔbɛdaadaa no kɛkɛ. Mmaa yi wɔmma yɛn ani nda hɔ o. Na mmarima no a wɔaba wɔn de wɔn adwene na ɛnam. Mekasa firi Atadeka. Yoo abusuafoɔ abranteɛ obi afrɛ sɛ wɔn nim no ɔsan kɔre Hassan yi a wɔsi ɔyɛ eh, Cote d'Ivoire bɔga yi yɛse sɛ wɔ wɔsan kɔre obi afrɛ no obi afrɛ Obiara wonim Hassan Abdallah yi, wɔyɛ korɔmfo. Sɛ monim ne maame a monka nkyerɛ no sɛ ne ba baamuwaa no abrabɔ a ɔde nam no ɛnkye ɔbɛwu. Wɔda TV so korɔmfo takyi amoa didi mmaa ho. Watɔ nko asrasra ne kɔtea no. Apɔ kɔkɔɔ ɛna ɔde redi nkurɔfoɔ ama mmaayewa ɛrewia wɔn agye wɔn sika na wɔwuo gyina ne pono akyi wɔbɛwu. Airtel ɛna no ɔno daeɛ no ɔbɔɔ ne ho ban unprotected meboa. Maame me bɔ me ho ban. Ɛdeɛ na ade bɔ ho ban wonom aduro sɛ wonyem meboa na HIV deɛ wobɔ ho ban ɔnsɛ mo agyi mi wahyia obi one week Woama no abɛhyɛ wo dan mu ne no abɛda. Wobɔ wo ho ban sɛ wonyem. Na HIV deɛ ɔbɔ wo ho ban. Wokɔ a deɛ di kan go and do HIV test. Mm. Add value to your life. Mm. Na gyae desperation na amayɛ yɛpɛ kun yɛpɛ mmarima yɛpɛ kun no. Add value maa ho 3 years sɛ 3 years yi edi m'anim yi mede build m'abrabɔ ansa na madwen bɛrima ho akɔdaa a watumi atena Nkran La Paz ahan wo dan ɛyɛ adwuma ɛde ebiem wo baa do nsa to Bible so mokɔ ɛdeɛ na musua ɛdeɛ na musua moafa sɛ mpratwe ne deɛ ɛyɛ normal ɛyɛ normal deɛ a mompɛ mmarima papa. Me deɛ afotuo a mede bɛma wo ano no, ɛbaeɛ na wonim ne maame a, yɛrekɔyere ne maame ama wo. Wonim ne papa a, yɛnim wonim ne ho nipa biara. Me nso menyɛ magic. Nti me deɛ afotuo na mede bɛma wo sɛ ma w'ani nna hɔ, wise up, mmaayewa yi, mmarima no aba no dodoɔ no ara nso de agenda o, sɛdeɛ mo nso mode agenda no. Na mmarima no deɛ no deɛ wɔyɛ akorɔmfoɔ, ɔno deɛ ɔbɛwia ɔba, ɔbaa no deɛ ɔde n'adwen ɛna ɛba, ebia ɔbɛsan afa barima afoforɔ bɛyɛ mmienu bi aka wo ho, ɛna wɔn deɛ wɔn akorɔmfo, ɔno bɛda wia wo sika. Enti maame, afutuo a wo maame de bɛma wo ano no, yɛnya na mofrɛ ɔmo se deɛ yi, wosɔle Kevin ɔmo se deɛ yi, nipa no ɔso onim no no, wɔso na wei no mo ne ne di nkɔmɔ sɛ deɛ yi, wɔmfa sika no mmra, to ɔse da bɛyi. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Sarah Frema. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mereka yi. Sɛ asɛm a mereka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Awurade boa me. Awurade. Ɔda. Lion a ɔmene lion. Ɛyɛ Yesu. Meda se. Ae, ɔkɔ asɔre. Lion a ɔmene lion, ɔyɛ Yesu. Yɛntie wɛ, anɔpa yi. Patrɔ anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. Me ne abranteɛ bi hyiaeɛ 2015 ɛyɛ Richard Kyeremeh. Awurade. Yo, yɛntie wɛ. Me ne no hyiaeɛ no ɔde awaresɛm na ɛbaeɛ. But mante ase amma no because na afei na mawie SS na mepɛ sɛ metoa so. Nti yɛn ntam teteeɛ. Nti later on 2018, 2017 me maame wuiɛ na ɔbaeɛ. Nti me Ɔno nso firi Wankyi hɔ? Mepakyɛ dabi, ɔno ɔyɛ Dɔmani. Ahaa. Baa na yɛn nyinaa yɛwɔ Techiman. Na Techiman borɔno bɛn na ɛso? Me na me te Goshen. Ɛna ɔno wɔ um, side side o. Okay. Nti ɔboa me kwan bebree so abere a na mepɛ adwuma. Nti edwiri sɛ meka kyerɛ no sɛ baabi a aduru no ɛwɔ sɛ yɛware ɔno ara koraa na ɛkaeɛ. Na aduru sɛ sɛn sɛ ɛdeɛn na ne moanya deɛ na ne moanya wɔ mpratwe no mu na moasi dae. Oh na yɛntwe mpena. Ba Aha na ɔyareeɛ. moadidi mo ho nkɔmmɔ. Aha Ah ɔyareɛ okay. ɔma mekɔhwɛɛ no nti mekɔhwɛɛ no na Aha. ɔde awaresɛm bɛtoo m'anim no. Okay. Ɛna mese baabi a aduru no deɛ ɛwɔ sɛ yɛware. Okay. Ɛna ɔno kyerɛɛ me sɛ ne sika a nka ɔde bɛyɛ no ɛna ɔde kɔnyaa accident no nti ɛbi ne ho ɛmso. Nti Na saa tam together ɔno na ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔyɛ teacher ni. Okay. Government teacher. Na wɔyɛ? Me nso na meyɛ adwuma wɔ Sinapi aba. Okay. Nti me boa no 10,000 sɛ ɔnkɔ tuatua ne loans na yɛntumi nware. Kama. But ogyee sika no wanyɛ. Nti me hwɛ a wɔ waste me time nti ɛma me firii ne nkyɛn. Ta 10,000 a ɔde maa no ɔde kɔ tuaa dɛn? Ɔse ɔde loan ka. Ɛwɔ adwu ah wagye loan ɛna wo de maa no sɛ ɔmfa nkɔ tua. Ei na ade na mmarima yi nyɛ mmaa papaa na wɔn ayɛ wɔn sei. Ei. Yo, kasa. Nti mpakyɛw wankɔ ankɔyɛ nti mete ne nkyɛn sɛ ɔ waste me time na meyɛ m'adwene sɛ saa deɛ a mɛfiri ne nkyɛn akɔ nti ɔmfa me sika na ɔse ɔbɔ no besia no ma me 10,000 nti watua na ɔse ɔno ɔnnya sika no nyinaa ma me nti ɔbɛtua no nkakra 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 no so ɔtua 100 cedi 50 cedis 100 cedi 50 cedi ɔhye sika no nti watua adu 6,000 ɔmfa sika no ma me na me nso memfa nyɛ m'adwuma so a Me ka akyenkyen atwan. Ɔpɛ sɛ ɔhye sika na mese mede bɛdam na moagye. Na moda so woda so ne no wɔ hɔ? Oh mpakyɛw dabi. Mo gyae adi sɛn? Three years ni. Nti wo sika no kɔdii ne hɔ how many ayi ni? Five years mu na yɛkɔ yi. Mfie num no ɔno ɔsɛ waware? Mepakyɛw saa na mate sɛ waware. Ɔda so kyerɛ adeɛ no? Ah. Ɔkyerɛ adeɛ wɔ Techiman hɔ? Twumia. Twumia. Twumia Methodist. Mmom paa eh, momfrɛ no ma yɛn neɛ. Malady. Oh. Ɔmfa sika no mmra. Tiatiatia. Teacher kyerɛ me ɔmfa abaayewa no sika mmerɛ no. Tiatiatiatia. Ntumi nkɔba sɛ mekɔtwa me dua ma ɛnyɛ ntwa me pie. Na ɛsɛ wo aware. Mpakyɛw dabi. Na ada so yɛ adwuma wɔ Sinapi? Mpakyɛw me gyae yɛ. Te sɛ woyɛ dɛn? Te sɛ me ne obi na tontɔn Togo meat. Ɛwɔ Techiman? Dabi. Ɛhe? Ɛɛm Mpakyɛw yɛ tontɔn Togo meat online deɛ. Ah yo yo yo. Momfrɛ no ma yɛ wai. Teacher kyerɛ me. Rema ɛna ɔde asɛm abɛdaa yɛn wadaworoma. Oh yoo mate ma. Ɔse ɔne wo tenae sɛ mpena twee, na ɛno mu no woka kyerɛɛ no sɛ wode ka, nti ɔbaa yi nyaa ɔdɔ ne akoma pa kɔgyee besea de maa wo, hundred million sɛ fa tuatua wo ho aka. Wowieɛ no ohuu sɛ asetena no mmoa no, watwa so. Tua ne sika ma na woatete sika 100 million ayɛ no basaa asɛe no 6000 4000 na aka no mfie mmiɛnsa ni bra. Ɔsɛ ah aka 6000 mfie mmiɛnsa ni paapa adɛn adɛn a aduru TV so teacher adɛn asɛm no ɔka no ɔboa anaa ɔmmoa. Um, mepakyɛw, asɛm a wɔka no, ɛyɛ nokorɛ. Na deɛ ɛwɔ mu ni, me no koraa mennim sɛ wɔde bɛdu baabi saa because me ne no nni problem. Na deɛ ɛbaeɛ no, sika no na ɛnyɛ hundred million, ɛyɛ 6,000. Matua koraa ma aka bi. Megu so koraa a metua. Bɛyɛ naawɔtwe ni na ɔfrɛɛ me sɛ ɔyare da hospital, enti no ɔhia sika. Na me koraa meka kyerɛɛ no sɛ mɛba hɔ. Nti later no ɔsan frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ yɛ discharge no. Na me sɛ okay sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ yɛda Awurade ase. Na ɔka kyerɛ, hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛhia sika no bi anaa ɔhia ne sika no. Na me sɛ oh me ne wo adi kan akasa dada sɛ sika no mennya no at once because ɔde sika no maa no adeɛ no a ɛwɔ sɛ mede kɔyɛ no um, yɛ divertee adeɛ no mede ma obi sɛ ɔmfa nyɛ investment na sika no hyeeɛ. Na ɛno deɛ ama nea mahu deɛ agya kyerɛ me sɛ ɛmfa ntutu ka. Woaka kyerɛ no sɛ ɔmfa sika ma na ɔde ama wo investment a wode akɔyɛ ahye deɛ ɔno ɛfa no wobɛyi. Wose wo na wonsusu sɛ ɔde bɛduru ha na sika bɛduru hɔ 3 years wode bɛma no a sɛ nka wode ama no teacher. Mepatwo o, 3 years no a ɛbɛdii me hɔ no nyɛ sɛ bia ɔde maa me 3 years no na mentuaeɛ o. Na sɛdeɛ ɔdi kan kyerɛɛ mu no me ne no na ɛte a yɛn na yɛplane awareɛ nti awareɛ no nnya amma so. Nti ama so no ɛna ɔyɛɛ sɛ saa deɛ ɔbɛgye me sika no na me se oo okay mate. Nti ɛyɛ 3 years no mu ɛna ɔde sika no maa me nyɛ sɛ ɔde maa me before ansa na ɔde sika no maa me na. Seesei ɔno sɛ 6000 wo nso sɛ enu nti sɛn na wo ɛwɔ hɔ? Mepakyɛ wo se? Ɔse 6000 wo nso sɛ ennuru saa nti wo w'adwene mu no ɛne wo nkrataa so no ne sika sɛn na ɛwɔ hɔ? Matwatwa bi ama no ɔno ayɛ aware maame. Nti ɔno yɛ aware no na ɔse ne sika 6000 wɔ wo hɔ wo nso sɛ nte saa nti wo no sɛn na ɛwɔ wo hɔ? Meretwa ama no a, wɔ hɔ a ɔbisa ɔbisa me bi, obi wɔ hɔ a ɔtumi ka kyerɛ no sɛ ɔpɛ ne ho akyɛ no ɔpɛ sika koraa tɔ aduane adi na masɛnde kakra ama no. Waa nti bra asɛm a nti wo ka yi sɛ obi wɔ akɔlaa abaayewa de sika nti saa ma wo ɛwɔ hɔ a na ɔsɛ ɛkɔm de na wasɛnde kakra ma no adeɛ bi wɔ hɔ na mo yɛ a bra ɛyɛ a mo nyɛ careful kakra o na mo musa mo sɛ nti mo nuanom mmaa ɛne yɛde bi di wɔn sɛ ɛbɛyɛ mo dɛ maame musa no frema ɔse sika ne nu saa nti sɛn na ɛwɔ ne hɔ bra ɔtie o why frema busa no. Kofi, adɛn, wo bɛ, 200 cedis na meyare a wode kaa ho no, wote afiri mu anaa? Wo, wode te firi mu deɛ, wobɛma me 5,800. Mepakyɛ ɔse dɛn? Mante deɛ Hello? ɔkaeɛ no. Yes, Rich. kasa. Mobɛhyia bɛrima no so a na afei na modɔ asɔre no. Wo deɛ tena hɔ na pepe w'ani akyi. Rich. Mo deɛ mo gyimi bebrebe no. Eh, Rich ye, wɔkasa a ho otie. Mese wo te 200 ne firi mu anaa? Sɛ woate afiri mu de a mete aseɛ ɛnnu 600 but wonte mfiri mu deɛ ɛyɛ 600. Deɛ me yare a de maa me no sɛ wote firi mu a mama me 6000 anaa 600? 6000. 6000. How Sɛ are you? wote 200 ne firi mu a ɔbɛma me 5800. Bra wate deɛ ɔɔka no. Ɔse 200 na masɛnde ama no. Ɔse 200 bi a wode maa no no sɛ wote firi mu a wobɛma no 5800. Nti fii sɛ ne sika no ɛwɔ me hɔ no ɔse 200 pɛ na masɛnde ama no. Bra, asɛm a wo ne abaayewa yi redi yi, yɛbisa wo sɛ sɛn na woatua ma no a, wose ɛndeɛ mennim. Ɔno nso rema wo figure nso a wose wonte aseɛ no, aseɛ kyerɛ sɛn? The way ɔsi kasa no, ma ma to bo, to bo. Sika no a ɔno se masɛnde ama no, ɛyɛ nokorɛ. Me sika wɔ me hɔ. Me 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 ne no ayɛ nhyehyɛeɛ koraa sɛ metua sika no ama no nkakra nkakra because sika no mennya no bum mfa mma no. Me ne no adi saa nkɔmmɔ no, ɔyɛ aware a megu so a metua. Na mmom me. Mepaakyɛw, wogu so a wotua no, dabɛn na etwa to a womaa no bi ansa na ɔreba ha yi? Mepaakyɛw, me deɛ nsɛ bi a me me check me records ansa. Hwɛ, bra, hwɛ, eh, kyerɛ me wai, teacher ni eh, kyerɛ me, me ne girl wei, me de sɛ yɛn nyinaa takyi man, me de ne bɛba wo head teacher hɔ, me, mɛsɔ ne nsa de no aba wo school mu hɔ, ɛwɔ Twimia, me na meka kyerɛ wo, ɛyɛ nsɛmhunu na wogyina, wogyina hɔ a wodie no. As a teacher na woyɛ wei nti ɛyɛ ɛdeɛn na wode bɛkyerɛ nkɔlaa? Mese mɛsɔ ne nsa de no aba Twumia. Sɛ saa na wobɛgyina akyerɛ sɛ wonnim sika a ɔde wo ka na afei na akɔhwɛ ayi Chronicles mu a. Mate? Why? Eti sɛ wo se wopɛ wo bi tɛtrɛtɛ a, furudua kɔ ne maame. Next 2 weeks mɛbɛ Takyiman. This weekend me mma. Me mɛba hɔ na me ne wo akɔ Twumia hɔ, ne school mu hɔ. Ne akɔ ne head teacher hɔ ne yɛde akɔto n'anim. Woamfa ne photo amma. Yɛmfa no nto TV so ntrɛnde no ɛfiri ɛnkɔ America. Hello? Eh, ɛgya kyerɛ me. Asɛm no a me ne wo ka no, ɛyɛ nneɛma mmienu. Ada sɛ wobɛhyɛ me da sɛ da sei mede ne sika bɛma no anaasɛ next 2 weeks Friday mede no bɛba wo sukuu mu hɔ. Mede no bɛba wo sukuu mu hɔ. Ɔse deɛ yi. Ah, wo kasa a yɛtie. Afei deɛ wohoro so. Afei deɛ wohoro so. Wohoro so. Mese wo kasa sɛ deɛ yi. Nokorɛ na meka kyerɛ wo, wompɛ nokorɛ. Susuo mpa sɛ kyerɛ me. Woagye obi sika. Wose menim sika ne dodoɔ. Ɔno nso ka bi akyerɛ wo a, wose ɛnte saa. Wopɛ sɛ wokyerɛ yɛ sɛn? Wo deɛ woanya sika de akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ. Wonwalee. Woware nyɛ sika na ade kɔyɛ ne ho adeɛ. Mepaakyɛw kyerɛ me. Mese wadaworoma. Seesei sika no, da bɛn na wode bɛma no? Ɛno na ehia. Maka, da bɛn na wode bɛma no? Ɛnyɛ sɛ bi a mesisii no de m'adwene betii no. Ɛna sika no a ɛwɔ ɔde maa me no so no, megu so a metua. Ɛnyɛ sɛ mentua, sɛbi, me ne wo kasa me madi dɛm. Wote aseɛ? Na mewɔ kwan a mefa so metua sika. Girl no, menim kwan a ɔfa so ɔfiri hɔ baa hɔ. Me ne no nni asɛm, me ne no nni problem. Wote aseɛ? Sɛbi, menya accident, mepiraeɛ. Mepiraeɛ no, girl yi na ɛbɛtenaa me ho hwɛɛ me. Wote aseɛ? Yɛdidididi mu ara no, ɛna ɔde sika no maa me. Sika no ɔde maa me, ɛyɛ agreement na me ne no kɔeɛ. Paakyɛw kyerɛ me, agreement bɛn na wo ne no kɔe? Me nti agreement no. Mpakyɛw se? Agreement bɛn na wo ne no yɛɛ wɔ sika no ho no? Oh, sɛdeɛ wodi kan ka kyerɛ wo sɛ na me ne no na ɛte, na yɛn, na yɛyɛɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛware. Nti yɛyɛɛ sɛ yɛbɛware no, na me me de ka bi wɔ baabi, ɛna mede too n'anim sɛ seesei ara no, eh, sika a mede bɛyɛ ne ho ade no yɛ problem, gye sɛ mekɔyi saa ka no yɛ dɛn, firi hɔ. Ɛma ɔgye too mu. Ɛna ɔkɔ ɔde saa sika no yɛ dɛn ɛde maa me. Ɔde maa me no, ɛno mu ɛna ɛ yɛfrɛ no sɛn, aware no yam. Kyerɛ me, kyerɛ me, wo se wo gyee sika no wo de kɔ yɛɛ investment ɛna sika no hyee na kyerɛ sɛ ɛka no koraa a woyɛɛ sɛ wode rekɔ tua no woamfa ankɔtua. Kyerɛ me, ɔhu sɛ w'ankasa wa contradict wo ho. Wo se sika no wo gyee sɛ nka wode rekɔtua ka o, but wo kasa no wo se wode kɔyɛ investment. Enti na kyerɛ sɛ ɔkwa w'adaadaa no. Asɛm no a yɛreka no sɛ woantie a wonte aseɛ o. Ɛyɛ nsɛm bebree o. Ɛyɛ deɛn? Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Asɛm a woka nyɛ borɔfo. Enti ɛdeɛn na yɛnte aseɛ? Ne nyinaa ne sɛ mede ne ka mɛtua ne sika ama no but mede time, ɔmma me time na memfa ntua ma no. Ɛyɛ simple. Wei menka sɛ mentua o. Oh, mepaakyɛw, wo se woretuatua, da bɛn na etwa to a womaa no bi na yɛahu se oh, ɛyɛ nokorɛ woretua, enti bi a da nnora o, naawɔtwe o, woama no bi. Frema, da bɛn na etwa to a ɔmaa wo bi? Bra kyerɛ me, bra kyerɛ me, bra kyerɛ me, bra kyerɛ me ei, kyerɛ me. Kyerɛ me. Hello. Wɔse ɔka kyerɛ wo sɛ yɛyii no firi hospital no, wo se ɔma wo sɛn? Ɔma no thousand cedis woamfa ama no. Beginning of this month ɛna wo sending no 200 cedis. Eti ɛno na wode tua ka no? 200 na wode tua ka no bi anaa kyerɛ me. Ma asɛm no a wo yɛ ka no sesei ara no deɛ me sika na mɛfa ama no, me mennya mma no bum, wo de me kɔ police station, wo de me kɔ he o, sika no deɛ mede bɛma no, but sɛ me kɔfa sika no sɛ ɛda hɔ a mede bɛma no nnɛ no kyena no deɛ mennya. Nti da bɛn na wobɛnya ama no? Mekɔɔ sɛ, tie mpakyɛw tie me, agreement no a mene no kɔɛ sɛ mede bɛma no nkakra nkakra no, ɛno na mɛtumi. Ɛno ne 3 years no. Ɛnyɛ tu yɛ nyɛ within tu yɛ asɛm no ɔm sɛ me ne wɔ sikyerɛ mu kyerɛ wo. Me ne na te ɔde tam a na me ne ne te ne nyinaa na aka wɔ. 5 years ɔse na mo ne ne te ne deɛ 5 years o nti mfie num o. Ma wo deɛ me me gye ne sika no bɛma no. Ɛyi kyerɛ mɛ yɛn nyinaa Techiman hɔ ne yɛwɔ deɛ ɛbɛyɛ ano sɛ wodeɛ ɛbɛba wo head teacher hɔ na yɛde abɛto wɔn anim na yɛahu kwan a yɛde bɛfa so because bosome so a yɛatete wo sika no bi ama no na nya de akwadaa no wobɛtua ne sika ma no eti firima next 2 weeks twɛn me Techiman mɛba hɔ me no nyinaa bɛkɔ sɛ ɔnom ne school mu hɔ yɛbɛkɔ hɔ yɛde akɔto no head teacher fo anim. Lady baako no ɔno nso ne asɛm ne sɛn? Because abaayewa no menim no waboa me pɛn abere a na meda hospital ɔno na na ɛte me ho nti meka sɛ mentua ne sika mma no koraa a me koraa no ɛbɛka Kyerɛ me, wo wonim deɛ pa wo woboa papa akwadaa yi ayɛ ama wo ɛnyɛ wo fɛ ka ɛyɛ wo fɛ anka womfa no mfa kwan wei so da woanya sika woadaadaa no sɛ wode ka wode sika ɛkɔtua wogye yɛ a ɔsɛ mede akɔyɛ investment ɛna sika no ahye woboa sika no koraa na sɛ wode kɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ. Ayɛ no a. Na ne sika no ɛsɛ ɛtumi yɛ ɔbaa ho adeɛ maame bisa no ɔno na ɛte hɔ no bisa no sika no tumi yɛ ɔbaa ho adeɛ. Ɔbaa ho adeɛ deɛ a, ɛneɛ sɛ na wowɔ sika. Nti sɛ wode ka 100 million no wantumi antua na wanya bi a ɛboro saa kɔyɛ ɔbaa ho adeɛ deɛ a, ɛneɛ ɛboro saa. Mama ɔwɔ sika o. Sika. Bisa no. Enti Rich da bɛn na me sika me nsa bɛka? Saa sika nketenkete no deɛ mengye bio. Wate aseɛ? Ɔse mo dɛ mede ne kaa na sɛ ɔde me bɛba ɛno ɛno masa ngye sika mfiri obiara hɔ. Ɛyɛ ka na mede. Ma yɛnte aseɛ saa. Ka na mede no. Enti ne sika na mepɛ de ama no. Ebia wofrɛ me ama ɛyɛ abranteɛ. Abayewa yi se wagye ne sika anaa ɔde sika bi brɛɛ wo. Na sika no bɛyɛ sɛ mfie mmiɛnsa ni wo so wontuaeɛ. Na kwan bɛn so na ne nsa bɛfa ɛbɛka ne sika? Na Richard, mahu kwan kwan a bɛn so na mɛfa so a mɛfa me nsa mede sika bɛka bɛma sika no. no? Ɛnyɛ sɛ bi a meba sukuu mu hɔ Rich. ɛna na sukuu mu hɔ de ɔbaa sɛ memmɔɔ korɔno. Rich, me sika no sika Ɛnyɛ da bɛn na me me sika. nsa bɛka? Ah? Meyɛ bosome adwuma, bosome so biara metua kakra ma wo. Me ne wo ayɛ saa, Bosome me ne wo adwuma. akyɛ dada. Lady no a me megyee ne sika no, sɛ ɔse ɔde me kɔ Northern Region akɔ akɔku me no, hwan na ɛmaa me sika? M'akyi ba na ɛmaa me 5,000 a mede maa no, ne nyinaa woyɛ aware. Sika no mempɛ sɛ Ɛnyɛ wobɛtua wo saa na sika meka o, no. wo sika de ama me no, tie listen, wo sika de ama me Fa no, sika no ma ɛkwan me a na mefa so menyɛ, a mede memfa ma mma wo no, akwadaa na me ho me ntɔ me. maka kyerɛ wo, mempɛ kasa bebree, wonim sɛ me ho mfa me, kasa too much, Wo mentumi wo ho nka. bɛn na ɛmfa wo? Mese Wo mede me yare. sika no bɛma wo, mɛtua no installment de ama wo, Mennye menya ne full fa ama installment. wo. Wei baabi a wokɔɔ yɛ yi, mehu mfasoɔ a ɛwɔ so. Wote aseɛ? Baabi a wokɔɔ yɛ mfasoɔ biara nni so. Woyɛ aware sɛ wo sika no, megu so a metua ma wo. Na adɛn nti na wode me kɔ baabi? Yoo, wobɛhunu so Woabisa me sika mfasoɔ. wɔ Sɛ me meba a bag meka kyerɛ wo. Wo me woka kyerɛ me. Wo Yoo. wo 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 woka kyerɛ me sɛ wɔ hospital me ma wo sika. Ɛna meka kyerɛ sɛ nya abotrɛ na megu so a meyɛ arrangement for Wo sika nsa no. nka Nti nɔkorɛ to nka wo ho. bo Wo san bɛtwa ɛbɛba. ntoro. Wahu? Yoo. Hey, home so ae. Na deɛ ayɛ ano no yɛbɛkɔ ne n'adwuma ne Ayi sukuu mu. malady saa na ɔsɛ yɛ. Di fɔ blɛm. Malady saa na ɔsɛ Albert yɛ. ni firi so. Ɔho ɛ nneɛma bi wɔ hɔ nom a wotena ase aa wodwene ho a wonte aseɛ da. Wonte aseɛ da. Ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ wobɛsrɛ ɔbaa sika na ɔbɛyi bi ama wo asɛ bosea? Wamfa ankyɛ Na wo. wosi deɛ ɔtɔ so mmienu nso ɛdeɛn na sika kɔdii ne hɔ? Mepakyɛw na meyɛ adwuma wɔ Snappy nti ɔyɛ me co worker. Meyɛ sɛ mɛkɔ nursing training Nti ɔno nti nso wɔ he? ɔno nso wɔ Techiman hɔ a. Momfrɛ ɔno nso ma yɛn, Mary Gyedua ayi no. Nti ɔno nso bɛka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ cashew business, ne kunu yɛ cashew business. Ɛna me se saa deɛ a me nso mɛ joine na yɛayɛ. Ɛna ɔse mewɔ sika bi a. Nti beginning no me ma no 5,000, nti later no me san ma no 5,000 ɛyɛɛ 10,000. 10,000 no daadaa mu a nipa a yɛkɔ borrow firi wɔn hɔ no wantua, sika no so ɛma, matwe no ara. Nso 4 years nie, ɔma. Mama ɔmo akye no ayɛ because sɛ ɔmo akye no ama wahunu sɛ ɔse ah polisi nna no ka nsɛm bebree. Yɛkɔ Na obi a ɛkɔɔto akye no a sɛ sɛ. wantua no, ba mode akɔ kɔɔto nyinaa? Ka yɛkɔ na me sika me menni sika wɔ hɔ na metwaa so. Ah ɛne atwa so ɛ? Dabi na. Watwa so deɛ a ɛdeɛ bɛbi. Difoɔ brɛm brɛm na mede ne nkɔmmɔ. Oh my lady teacher yi deɛ na meka ho asɛm according to the teacher ɛne ababaawa yi ka ne sɛ ɔyalee ɛma maame yi bɛtena ne ho Onya ɛhwɛ accident ne no he na yadeɛ. ɔse wadi dɛm no he na wadi dɛm no. Ne nan. Eo. Nti yɛfrɛ no Peter Crouch. Ɔho nti wei yɛ teacher Crouch. Ɔho my lady wabɛtena wo ho ama wo ho atɔ wo. Wabɛtena wo ho deɛ ɛyɛ dɛ yɛ wobɛsi wo nneɛma. Wabɛtena wo ho deɛ ɛyɛ dɛ yɛ wobɛnoa aduane ama wadi. Wɔbɛtena wo nkwa deɛ deɛ wɔbɛsɔ wo mu nkakra. Ɛdeɛ ne baayɛ bɛma wo wɔtumi agyae gay wei. Yo, fa no bra. Hello. Hello. Mary, ɛte sɛn? Nyame adom o. Yoo, yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV, Kumasi. Wonim ababaawa a yɛfrɛ no Sarah Frema? Mpakyɛ ahe? Ne sika no a wogyee sɛ mode kɔyɛ cashew no, da bɛn na adena adeɛ bɛma no? Mepakyɛw, seesei deɛ menni sika wɔ me ho nti sɛ wɔbɛma me mmara ma matuatua no nkakra nkakra ama no a. Sika no bɛdi hɔ adi mfie sɛn? Eti wo obi de bi di wo saa ɛbɛyɛ wo dɛ? 3 years obi gye wo sika saa ɛbɛyɛ wo dɛ? Maame mebuso asɛm, wo nyɔnko baa yɛ wo saa ɛbɛyɛ wo dɛ? Seesei da bɛn na wode ne sika no bɛma no? Mepakyɛw, sɛ ɔbɛma me mmerɛ up to the end of the year, 4 months na aka wɔ yɛn anim no a, na memfa ngada me ho na memfa mbrɛ no. Seesei wo ne ne ntam no, sika sɛn na ɛwɔ hɔ? Mepakyɛw, ɔno ɔyɛ ne calculation na ɛyɛ 19,000, na me nso me deɛ yɛ sɛ me me deɛ a menim ɛyɛ 17,000. Etu sika no bɛdi hɔ 3 years, obi 17,000 abɛdi wo hɔ, wotumi didi da, ɛfee wo to ɛta ɛma wo ho tɔ wo. Ɛyɛ a motumi yɛ nneɛma o, na mo mu bi nti duabɔ mpɛ wiase da. Obi nipa bɔne a na wabɔ wo dua kum. Wowu a w'abusuafoɔ ba abɛtua ansa na yɛasie wo. 4 months na aka no yɛbɔ krataa to so na watua anaasɛ wode w'ano na ɛka na yɛhu deɛ yɛyɛ awuraba. Mepakyɛw, sɛ ɔbɛbɔ krataa to so a mepɛ. Memfa m'ano. Krataa no yɛn na yɛbɛyɛ mu adansefoɔ. Nti agyerɛ wo ba na yɛne wo ne ne nyinaa akɔbɔ krataa. Nti da bɛn na woba Kumase sɛdeɛ woaba yi? Yɛn na yɛbɛyɛ adansefoɔ agyina n'akyi. Wo nso pɛ w'adanseɛ ka wo ho na yɛnkɔbɔ krataa. Wada ama. Mepakyɛw, ɔma me end of the month no. End of the month na wobɛba ne akɔbɔ krataa no. Mɛbɔ, mpɛ sɛ meboa me ho kakra na mema no kakra na deɛ ɛbɛka no, yɛkyɛ ma bosome no asa. Ɛneɛ mema wo ɛnɛ bosome. Ɛnɛ date yɛ sɛn? Mohwɛ next month 18 fo esi da bɛn? Bi a na akɔsi weekend. Mofa bi mmra nneɛma krataa no ma. Na IBJ mu ɛsɔfo bi na maame bi na ofiri Accra ba ɔse ne ba kɔwu ɔno ne tam ne nso ɔde 30 million ba momfrɛ IBJ no ma me. Nyɛ 30th 18th no nso sɛ 31st tifoɔ no so deɛ mese ɛnɛ ma ɛnɛ bosome ɛna meme de ma no ae ɛyɛ da bɛn Albert mo nhwɛ ma me. IBJ sɔfo bi no a woman na ofura kra na ne ba no wu ne ba ne sika no mfa mae n'asɔre ne din di sɛn kyɛkɛ ne ɛnto ne nkra sɛ obuo ne ne die ne ɛde maa no kofo dua no yɛfrɛ no pɛ ne din no ma me ne ɛnto ne nkra maame. Hello. Mama. Ebesi ɛnɛ ɛnɛ bosome ne besi yawada nti yɛhwɛ w'anim sɛ wobɛba, ɔno nso bɛba. Kakra a woanya no ɛka deɛ wotete so a obi ante w'asɛm na mommɔ krataa. Awurade mmoa no w'adwuma nyɛ yie na bɛtua wo ka na ahonwo wo. Wote deɛ mene wo ka no yo. Da. Ɔnyɛ n'adwene sɛ sɛ obi turo kɔhwɛ nkwa a, yɛntuo ne nkɔhwɛ wuo. Ewiase ɛnsa kɔ ne nsa aba. Ɛno nti na nifa dware bonkum na bonkum nso dware nifa. Ababaawa wɔnyimii o, wɔmmɔɔ dam. Ɛyɛ ahummɔborɔ sɛ bɛrima a ɔne no adi nkɔmmɔ atena ase kakra kyɛ. Yɛhyehyɛ awadeɛ. Enti sɛ wɔnya accident deɛ a, na sɛ ɔde ka a, memmoa no. Teacher ei, teacher panyini wadaworo mu o, ɛnyɛ bɔne kwan so, ɛmfa bɔne ntua maame ka. Sɛ obi atumi akɔgye sika 100 million ɛde ama woɔ, wotumi sɛnde 1 million 200 ne obi, oh, awurade ɔmɛdi ho yaw papa. Teacher, mɛdi ho yaw na wotiri mu ɔdene. Adwene kuta wɔ no, ɛnyɛ adwene papa. Wɔnhwɛ ne yie a, deɛ ɛbɛto wɔ no, ɛbɛboro wei. Because wɔayɛ w'adwene sɛ wodi nyansa kwan. Oh, wei deɛ, ntua no kakrakra, bosome so a yɛntua ka. Bosome so a, every month biara no, abɛntua wo ka. Abɛntua wo ka o. Na wowia saa bɛka sɛ, Wobɛtua no kakrakra na ade no kɔ police station, wode me kɔ court a, yɛbɛtua no kakrakra. Ɛ maame wɔ yɛ bɛrima no mfa nkɔ police station bio. Yɛn yɛ bɛrima no mfa nkɔ court bio. Yɛbɛgye sika. Yɛbɛtumi ama yɛagye sika no afiri hɔ. Agye asɛm na aka ne saa no. Asɛm a aka ne sɛe. Sɛ ade kɔ police station bɛtua no kakrakra. Wode kɔ court ho ɔsere. Yɛbɛtumi asoma prɛmire. Yɛbɛtumi asoma prɛmire. abɛhyɛ wo dan mu hɔ wobɛtua sika no ansa na prɛmɛ no pii gya deɛ wokyɛkyɛ no kuro bi wɔ kuro bi toa so ɛnkyɛ sɛ wonim nyansa ɛti wode nyansa kwan ɛbi gay ɛsi ne sika wode nyansa kwan wei adwenbɔne nyansa kwan ɛna de bi ti gay sɛ wosɛ ne sikasɛm bra gya deɛ wokyɛkyɛ no bra gyae na ɛmmoa wo fa sika no brɛ sista no wate na wanyɛ wo bɔne da Wanyɛ wo bɔne. Sɛ anka yɛn nyinaa yɛnya bi sei a, anka yɛkɔe. Na adeɛ Nyame na ayɛ w'adom ana wanya bi. Yɛde obuo ne nidie ama no. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔpushi yɛn a, yɛn nso yɛbɛpushi no. Yɛde obuo ne nidie maa no, yɛsi yɛsuro no, edin no a wafa ato ne ho so no nti. Enti sɛ ɔsɛ ɔbɛpushi yɛn a, ɛfiti da dwoada. Yɛn nso yɛbɛpushi no. Asɛm. Pastor George Mensah, Glorious Liberty Family Chapel, Christ Tabernacle. Wo na ɔda ano. Wo ne sɔfo panin a ɔda ano. Ɛde asi. Ɛyɛ a wokura poma bi. Enti ɛbɔ no a wobɛhyɛɛ wɔ ha no, a time aso a sese obi afrɛ wo a womfa a wabrɔko obiara no. Nyame yɛ adom a, ɛfiri nnɛ kɔpem Dwoada, sɛ yɛante wo nka a, Wo, wobɛte yɛn nso yɛn nka. Nokwasɛm. Abrampa, woate wo nte ho? Dabi, Malady. Brɛ mu ɛ. Malady, meba mu na me nua baa yi, na akoma a wɔde ne aberanteɛ no te na ɛyɛ akoma pa. Na aberanteɛ no mmom na ama na Malady, wɔn sɛ na wo ne no rekasa no, awura yi faa microphone de hyɛ n'aso, asɛm bi a ɔka akyire, ɛna mebɛgyina so na me ne teacher kyerɛ me, yɛde bi bɛyɛ yɛn ho. Ɔreka kyerɛ no sɛ. Ɛyɛ baabi a ɔde akɔ na ɛnkɔsi baabi a asɛm a tikya reka no no. Sɛ na adeɛ no hyɛ m'asom nti, na metie tikya. Na Malady, yɛma tikya kyerɛ me nteaseɛ sɛ, wo no mmirika bɛn na wobɛtumi akɔ? Yɛka mmarima a, wowɔ ɔbarima? Wo, woka abususɛm, wo, wote hɔ akeka nsɛm hunu sɛ asɛm baabi a ɔde akɔ ɛhefa na ɛbɛkɔ? Tati ma hɔ nom a. Dɔ ɛyɛ dwane a. Wo bɛtumi adwane. Wo nka ɔno ntum ntra. Ɛduru baabi a mo ano mo ano ana mo de te hɔ mo ano ana mo de te hɔ mo daadaa nkurɔfoɔ ma ma lady hwɛ sɛ wanhwɛ yie no wansesa n'adwene no wamfa akora sika amana ma lady n'abrabɔ no bɛyɛ basaa n'abrabɔ bɛyɛ basaa ɛduru baabi a sisie ne adwenbɔne saa tam mfie nnum no a wo ne awura yi si ayɛ sɛ mobɛware a sɛbi awadeɛ ama so na mpo bosea bɔ aba mu Sɛ ɔbɔ ɔbosea mpo ana bosome biara wo sɛ wogye w'akatua ana atua ma no anka saa sika yi wontua nwiei. Ɛnnɛ yi woatumi aboa sika no bi ano akɔware ɔbaa foforɔ. Ma lady busaa ka kyerɛ sɛ 10,000 nyɛ nea ɛde ware. Wo a w'ani awu baabi a wɔ bia. Wo a wonnim teacher kyerɛ mɛ yɛ a wɔkyerɛ adeɛ wɔ Methodist school ɛyɛ Techiman ɛhɔ de sɛn? Twimia. Twimia ɔsɛ he hɔ no. Twimia. Wo a wonim ne bia no. Ɔkyerɛ de ɔtwimia Methodist. Methodist. Wo a wonim ne bia ka kyerɛ no sɛ n'asɛm na ɛda dwa so a yɛka no. Azaa. Azaa tikyani. Wo daadaa koraa sɛ wobɛware no agye ne sika sɛ mede tua bosea. Wo a w'ano ayi wo ka ɛyɛ nsɛm yɛ no. Wo sɛ wode akɔyɛ investment. Akyire wo san sɛ wode kɔtua ka. Ɔwo nipa bɔnesɛm ne adwenbɔne a ɛwɔ wo tirim. Na wodwene ho sɛ ɛnkɔ baabi a na ɛbɛkɔ baabi. Malady wei ɛwɔ sɛ kɔ ne yere anim na yere bɛte. Sɛ na ɔne awuraa bi koraa hyehyɛ awadeɛ, ɛyɛ a wɔtwe no adi. Ɛna ɛtɔ so bio, headmaster ne akyerɛkyerɛfoɔ mpanifoɔ, wɔn nso bɛte. Azaa ne asisie na ɛyɛ mo dɛ, na mo yɛmfa nni mo. Yɛmfa nni mo. Wo na woyɛ dɛn wɔ saa sinapio? Deɛ adwuma na na woyɛ a wotumi nya 10,000 de kɔma bɛn katakyie sɛ ɔno mfa ntua ne ka? Ɛyɛ na ɛduru baabi a nkwaseasɛm saa ɛne sɛn? Malady ma menkeka bi nkyerɛ no. Ɛduru baabi a nsɛm hunu ɛne sɛ fon, ɔdɔ fon saa ɛne sɛn? Akwadaa a wasi so a wobɔ bra, ɛka deɛ nti na akɔpɛ Kɔgye bosea? wɔn besia kwan yɛde wo bɛfa Yɛde so. wo bɛfa so. Wɔn Mom na yɛ sɛ nna. na ɔda aka mebɔ a wobɔ otiri nkɔ ɔnso obi de bi ayɛ wo w'anim duduro sɛ nsam atɔ fam ɔnso obi de ayɛ wo. Kama. bɛtra TV so. Mane de wei wokɔgye wɔn sika a wonna o. Na adeɛ baako a wɔyɛ kora hu ne sɛ woda hɔ amakyɛ no ma to bo ahwe nkyɛnse no so. Wadwene bɛyɛ sɛ biribi na ɛbɛnti wopie wopie a na wɔn kura o. Nana Abrabɔ ɔma da wuram 2 weeks ɛwɔ serɛ so. Wada wuram da. Wei mu a. Eti ma lady deɛ meka ne sɛ awura yi na adwene kura no ne yɛ ana sɛ sɛ akɔ wie se ana n'adamfo no. Malady, yɛrema no ate aseɛ. Ɛyɛ sɛ ɔno ara watwa asɛm no tia. Efisɛ mfeɛ mmiɛnsa magye sika de rekɔtɔ cashew na yɛn nyinaa mfasoɔ ba a yɛadi na sika no deɛ ɛnna wo no yɛmfa nyɛ adwuma na sika abɛdu ayɛ amango ase driver. Malady, bankye ama, bɔtɔ so ama. 17,000 nyɛ abetie sika o. Mfeɛ mmiɛnsa ɔbɛtua anka watua. Na Malady yɛ a na wɔn wɔ adwene bi sɛ ɛkɔ kɔɔto koraa a kɔɔto bɛhyɛ sɛ ɛna w'ahoɔden yɛ sɛe ɛna polisifoɔ nnan ka ɛ Malady ɛnɛ sɛ obi de wo kaa mfa ne nkɔ kɔɔto sɛ ɔkɔ ka ne da ɛmfa ne nkɔ kɔɔto ɛmfa ne nkɔ police station ɛhɔ yɛ nan ka ɛna kɔɔto so so yɛbɛhyehyɛ mmara ɛti wontumi nni so na afei ɔwɔ adwene ho ano abɛwu bɔ ne dua ku no. Wobɔ no dua na sɛ ɔde koodu to funu no so a, abusuafoɔ bɛdi akyire. Wɔmma ntua sika no mfa mma wo. Ma lady nyɛ yɛ wɔ fi dada mu na wode asɛm yi too dwa sɛ asɛm bi siiɛ, obi tɔɔ obi kaa diiɛ, ankɔpue mu wɔ Volta Region kuro no bi so. Ae, ae, Akolodi. Akolodi a yɛde tuo adi sika akyi. Ɛgaade sika no akyi. Tuo AK-47 di sika akyi ɛna yɛgaade wɔ ɔbɛrima bɛhwim. Dixie yɛde kɔ abosomfie kɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ. Wokɔgye obi sika di na nipa no de wo akɔ akolodi so na abo ɛɛ bosomfoɔ no a ɔte ho no frɛ wo ne Na wo wohu kasa sɛ mpoa. ɔmo deɛ ɔmo mpɛ bɔne. Fa nipa korɔ no sika kɔma no a na wadidi no atɛm Wohu na mpoa. wabɛtwerɛ agu wo Facebook sɛ no weapon fashion against me shall prosper. Na sɛ Ɛna wonsuro ɔse hwee. yoo. Obi abrɛ wo car white white yi bi Ɛyi a ɛtu ɛyi amirika Stanley. bebree mmienu o wo classmate Saa tam ɔgye sɛ sika no Stanley. ɔgye car no na ɔde dwaneeɛ. Ne bra ne ne yere wɔ Canada. Ɔkɔtɔn adi. Na wɔn de asɛm no kɔ Akolodi. Ɛna wɔn si yoo. Ɛne gyina na boy ne maame Team. Ɛda so Eastern region. Ɛnyɛ abodɔ. Eti wɔn di one week no ɛna nsamankɔm. Ɛti si. Ɛsi obi so sɛ asɛm bi wɔ hɔ. Ɛbobɔ So wɔn ba. anhwɛ anka a. Foforɔ bɛ saa si. Ɔmo wie yɛ a ɛni one week yɛse boy no asɔre wɔ Accra ne ti ne ti ne ti. Team. Ɔne ne maame hyɛ fridge mu 6 months sa na ɔmo pɛ sika no egu Ghana must go bag mu na etuo gaade na ɔmo de sika no foro kɔ ɔmo de gaade kɔ Akolodi. Ekɔ gya esi hɔ ansa na ɔmo tumi abɛyɛ yi. Abɛsie efun no mienu. Eti wo a wogye obi sika. Wo deɛ w'adwene sɛ police station ne court a yɛ yɛ nkyerɛkyerɛ me me nkyerɛkyerɛ saa nneɛma no me me yɛ amɛnsa deɛ me nkyerɛkyerɛ saa nneɛma sɛ fo bi kɔ court anaa police station wɔ abere a wagye wo sika de nyansa kwan agye adi ma ne de hwɛ nnipa nsuro nyame wɔhwɛ ne nua no si ano ɔyɛ no bɔne tete ne asɛm a yɛka yi akodaa yi adwene a na ɔno de nante na nka nyɛ adwene bɔne bɛtɔ nso wahwɛ n'anim ade bɔne di no ɛduru baabi a yɛ ma mo ate aseɛ sɛ biribi wɔ hɔ nti mo yɛ biribi a monwene ho yie Na nnɛ ana ahu no sɛ ɛyɛ hyɛn, akyina no wobɛfa no sum mu. Yɛka a monte aseɛ. Enti tikya, so ɔhu mpoa sɛ ɔmfa mma my lady? Yɛmma no mmerɛ sɛdeɛ woka yi. Yɛmma no mmerɛ sɛdeɛ woka yi. Baabi a ɛbɛfa bia no awura yi, eh, papa anyɛ hwee a bɔne nyɛ hwee, mɛboa. Yɛbɛtumi adi akyire nana, yɛ aha ne tɛkyerɛma. Yɛbɛtumi akɔ aba, papa anyɛ hwee a. Yɛpɔn, yɛbɛtumi abɔ dede de akɔ hɔ. Na woyɛ bɛrima. Papa anyɛ hwee a, bɔne nyɛ hwee. Wɔwɔ sika mu na waba ha. Sika ne mmaa ya wo yɛ nu ase wo kura mirika ntumi nkɔ ɛba si yɛ kɔ mirika a wontumi ntu mirika. O de mi yɛ mi yɛ lady kura nkɔ. Yɛ ni yɛ bɛ ba ɛ difoɔ sika ɔkè difoɔ yɛ kɔ yɛ bɔ abɛn sɛ obi anwa no wɔn bɛtumi agya wo mirika bɛn na bɛtumi atu wontumi ntu mirika so ano dendenden ɛna ati tɛti ma ama wɔn sɛ nkura ne nyinaa hunu sɛ wo dede ka. Wo de de ka wo gye mmaa sika di wo yɛ parasite difoɔ saa aborɔfo wo te aseɛ parasite aseɛ obi a ɔgye mmaa sika di obi a ɔde di nipa hɔ bala di mi di asi. Abusuafoɔ abusua Nana Kofi Mensah abusua sɛ wɔn da Ghanafoɔ nyinaa wɔn da mo ase mo mpaebɔ ne mo adagye a mo sɛɛ no wɔ berɛ a na wɔn.